Ebusiafo ya sanso edishemo ewa hebiom aha emergency Ghana TV eso enenso da fofo atwedi amponya kopon edi achemene wona ene story amensaka ewo fidem hase na ebusia update papa bi ede na sem ebeda MFK ewo Lawson TV na sem odi buy ne se ni yiwi ano ne te ni yewe na ato anananom ewo nsia eni ntino ne brother ni yede ene be fa ni last born edi finin chain inti na ne brother yewe neja no ohwa abofra ne kakra na papa no insema no ka wa hase ne kire se sisi amaame no waje abofra no aboso eja according to onone de o se maame na yede wo wi abofra no enti odi be piem ofide wase yentu yensa emfanfe ne brother ne yewe no enti bu se yense mani enkoni nkotie mu nsememba ne brother yewe no abi piem we ofide wase ono so echirechi ni nsemu se asema ye papa ebe kan se no kre anase enyi no kre yenkoni nkotie ewo maame na nkasa nenum enti bu se yense mani yenko ninkohwe video no emanansa na ebe connection so be subscribe na wa like na wa drop comment no so ewo comment section ase come home ninkohwe video no mo be kai a ye papa ba ko friend PD Mensa opani edi ni case eba betu ye nim se wawo emamu dodo na emu ba ko awoye ka akire na yire ekowo ena ofiri mu na yire free mu no ehon sama koye bebre ne bana kodi ba bia won fa nani kura hu akra no for some time now woni ba bia akra ne te edin a wono ankasa edi ato ne ba yayi din no edi afiri ne ba no so nsam na hwehwe ya so ene yesan yakosa case ne so eja na te sen yeho nyankopon adom boko yede nyame ase wo man nyina ho te sen yeho wo adom wo nyina ho na no di case ba betu ye nim se wo baba akodi baabi efie mienu nie na wuhu no meboa efie nan me de akwa da mate so bebre efie nan ohun ne ba no abusua moma ye nkaka ye ho kakra bi mra ye wi a ye ne agya mensa bedi nkomo na ni nua ne yire a ose de ba kodi ne nchen no ma me nso ewo fie ha na ye hwe de ekọ azane me mfa ne nkoma ne yire na wo ba enti me de ne koja ne yire me de ne koma no ye ni wie ye me frɛ ne yire ma ye nyina ye koji ekofa akra de ne koi titembi zatem no muti antoa tembi a mekoho ekohwe akra no scan we hia me de ma no enti wo ma na minua no nso akra ne yeso wo wi ana na minua no nso okonya accident wo mare kwaso no so wuye enti ngofo akra kan se me nkwaje me ba no na mso de wapeta o de wapoto ame na fie no onchiri so odi bebum enti na akra ne watetene an ketekete amana nyini a amana awe a ono anhwe no na me nso ska bi ohia no me bomodin se bosia kora me body akoma no nti akora no won ha nti otu antoa ebetena abu krum na yehu baabi owo nti wo frɛ me frɛ na osibi akora no hia se nam de kɔ bi ase nam de kɔ ama me hwɛ akora na ama akora no nante nti da nam so ma me hu baabi a wo mote nti me ye ya nsa na wo besia me no wote abu krum ekɔ sofo binim ehonum no nti o sia me no azuma o kan se si ekɔ ni fie hɔ a efie wura ne ye wo ba obɛka kyerɛ me se opɛso osiesie me ne nasɛm ɛna me se sa sesɛn si yako ana se ya yɛdɛ o se dɛbe na waka kyerɛ fie wura ne se wone me ɛna wo akora no na me se ya azambe no okay na zani efie wura no ohuna obetu o ale na wonka no kura nkyerɛ no no so wonya ka case agya mensa edeba beto ye ni mono ne ya hwɛ sɛ ye be kaisa case na agya mensa oyire aba o oyire aba hwɛ nanim na kyea ne na mo ba mo di nkomo kakra o ze sen yana yere na me do fu afa on timi nwa me seconds me so min timi nware 1 minute mpo David. Na minya ni mu ni nkomo na wahya ase akun. Oba wo fedua. Na obi a ukunu nua de se ukunu no. David. Enya ukunu nua. Na yere na aka kire ma se wo ne me na wo akora. Akora no na anyam no. Tobo, me kire wase. E dey ase kire. Tobo me kire wase. Tobo me kire wase. Entira ma se enyam wo ne me na wo na akira. Ma ya aboa na tobo me kire wase. Eish. Se do bi dina buru se to asu dukura ja wa be ye papers afa wo. Sawa. Ne kai. Na nipa kura na wuwia no ne kai. Me wia nipa wa. Yes.
dance wo si akora no ekɔ school wo no good dream wa tonsu wo me ko akora no manhu na wo na aka me si akora no na se manhu na me ka kire wa se aka ne se enka me ko pa akora no wie no wa man free man pa cho me pa cho it what do me usu ye what do me me ba e kada wanim papa di agro e ka antoa de na asa de aka udi agro kra apo me pa cho anti just akora wo mu se wo de me ko wo fa e bi kure nsi fa obi moja mi ni na de mi ni ba enke fie na ni nka ma ya ba panifo ni ala di na fie na ni what to chip na twene na wo yi akora ndi wood na ato no so selinian boate me wo yi lilian o de boate wo ye mi hu papa lilian de boate wo zala mi si wo ye mi hu efse so obi di so for ya di kan jawa obeye paper safa mam boate maame manini kan ka se kwan e kwa so me kura de ase me nya me na me ne wo ne ba no me na me ba no me ba cho kura ni ka ji oba pa fim fam akora nche oba busawa asam no mama na jimi nsemo because uba ye akwa ba kura na me de ma wo ibro ni fefe nya botere mame akwa ba oti wa ba mi fie me mo akwa ba na ye ntoka wo de oba pa mpacho udin ni biem Agnes Boachi Auntie Agnes ukunu nu aye oden menino dabu me bisa wo de yi papa of mensa si nchen ukunu nu aye oden ukunu nu aye ukunu ti aja mensa adentia men chira men start chire me mu adentia na nye ukunu nyina ne se me wo ho makokuro mi sabre na me kunu ni ya okomali kwan so antoafo mu nyina mo sa ka TikTok ni bi mu nya abotere na mu nti asem no edwomfo omo sa ka den TikTok no ma hwebi okay eti musu mu nya abotere na mu ntie me na adanse ade no enye botomu ade nti na dansefo atwa ho ahia obia nim me ne lili obia nim Dr. Mensafo a muton force muntie munyina muntie bi eti me wo honom na masia wotiwe be men papa yi ofre me no say sister nam se sofo no say ye besre wade o nam se di ade eno say mi gine nyankopon a ye nyina ye sum no kwasiada ene ho nkura ne ba e gina nanim sum no asema mi kensa me boa ya mankwa na frɛ wo tembuafo ne asafo ya mankwa na frɛ wo papa ye otu o mfrɛ me na mi kunu no wo mali enti papa yi frɛ me no ana mbusa ne se ya waden ene wo se wa wuni me di aba na ofa frɛ me se me bra frɛ ne se akwala no edi week ewo G nti yesrew ya di akwala na ebrew ana me se ade so akesi ese de sofo ya mudi bi be so ami o na okay de di oni on se me da abusuam me wo ba me sa o maame ene papa nti sa na be de a mo fa nkoto me maame anim opene so de a me so akwala anim nti ofa e bai mpacho wutie me asam no ba sa no obae to obae no no one mikunu no ose no ene one na danfo ankasa eko me maame ho to ko ya no se maame asem se na ato me bra panyini eti mesrew ye pese anti age so akwala enu maye na wo hwe ne maye na maame se matiti bia na metimi hu se me hu ntansa na asai me bayi nti mo de mo fa ne mela na meta me ba na chi ame ahwe akwala no nti me wo fie ena sofo ya frɛ me se anti age ye pese ye kofa akwala ne de ne ba anti unim akra ne se oje no ye bredi no sabra na kwala no enya 1 week wo se eja kire mu de wo kan nyina wa kan nyina dabi wache no wo kan nyina se akra ne ma me wu ya na o de akra ne bre wo kan nyina enti ye bredi o kan ye na tronko a anti bre wanim se se no tronko a me bo se akoso ama waje akra na akra na bedi wo ye nto so mfiri ho akra ne bedi mi ho no no e wo mu a ye kɔ no efie wura so ame enwera nan ena nkwala overall ena napkin 4 ena free bottle ena de de kyekere akwala ena kofo ntuma fitaa no mi gine nyankopon ata we anim ade e ka akwala no wa ye de ko ye no ena papa ito e de kan ho da bi akwala no ma me na nam se waboa no okay se wo ne nyama wato yeah okay eno na ka me ho ena ye de ko de aka de wono abeto aso ena ye de akwala no ko fi enti ye de ko fie no
nukure ni midu won mu na mantem wofuo nyina ba na sister ade akofe dia na odi won am sinyame beye nti akola ni kutame midi ho akone aba eduru baabi no afa dia be an se doctor ne se akola na age se mani nufo na am sinyame bo wase mame akola na mani nufo mi jina nyankopon hata we rita antisisi me ono ya me ensane ekoji akola na hyemechi ena me ko hunu doctor na doctor osei oji ena ose ma ye beboa wo ni ahwew na wa makola ni nufu aka konko aduane ho papa ye otuwe konko maduane won to bi da wanto ba akokura da ahyase ni nyina wanto ba akokura da akokura ni tua nofo ano ba akokura a wono ani se ni ye ko ni free hospital wana ayi ye de ni kofie no me anam se twa me ho eto konko maduane masi ye dansini ba akokura o mbacho wutie mi ye konko maduane papa wanto ba akokura da o mbacho wutie nti akola ni bedi mi ho 8 months ena mi kunu ne so wo komali enu ojae nti wo be kono am ka che se wo fa wo ko ke friend say a che ase ansa na wo komali enhihye ye nie me friend sisi me friend ni kunu me friend of Abraham na me se me pa cho momra me ntena se ofa se oja me ne akola no wo komali na se de ade na ye mintimi nko adwuma mintimi so nya adwuma because ade so abeso ame enti me pese ofa nko ni nwen wo no go kan kire ne se ansa na wo be kono o makola ni sika timeka no mse dia wo kano eye no kore pa timi kunu ko ya wo ba no okuta aduane boto kokko ase bayere ena bodie ena sika 2 million enipa o timi ne ko papa na mse wo fa akola we kuta me na wo ja no wa kwa 2 million a friend say pidi dia ma se fa blame wo se ya ganso je se magu na mse ofa asama wo kan hwe ni yo na sama wo kan na nipa wo anya me kwa na mgina wo no waka wo mo da so ho ebesi sabire ene wo se je se magu ansana ganso abeye de obeya akere me na mse da ofa wo ja me wa akọ ene wo ja akola no ho no ko e na akola na nya 8 months pepepe ti afi wo ko e no ma me firi mpoma afi mi husa akola no yesi yale bi de asrambrodojo abeya akola no hey mame enya smotin wa hwe se moja emfiri wo akola na koto yale mu se pam moja emfiri wo adanse fu bebre me akola no onye boto mu ade because obi anim sanya me ba nti biso me ye bibia me mfansie na sa wo ma obu nyina hu sanya wo ba nti aba ne sen na aja PD ka se wo ka kire ofiewura se wo ne na awo enti fiewura ni nsese wo de me ba wo ka se obi anim sa akora na nya wo ba nti ehonom no eye de na ba mu me pa cho de ba mu nie ma furu pa ma asa wo dwonku mi o wo de yen ko ne sa okay de ba mu nie de ko tena fie me ko haidan me frɛ papa yi e ka kire ne se ye tu antoa na se de awerho si hya me so no me wura fie a mintimi ti ye tu antoa nti da aboa me wo frɛ me hina nyankopɔ o hata so we me jira nyame o hata so mame asema me kai me jira papa we anim enti no boa me wo ya minisiko na msesa woniska ni ebenya adan ni bi wo asole nkwanta nti ye ko adan no mame na sema wo busa me ne se mame na adan na sabre nyina na me hyetuntum na wo busa me se na adan na wo frɛ tuntum na mso mame nya ko nsem bebre sister bi wo frɛ na ma ya wo aduane gale oda so tifie ho wo hwɛ mo na on de medika ka ma sema ye den e kyerɛ no nti no ya we na wo se mami enti akola yito nya dai enkyere no na janka kutawa yenton no nti nye bida mami ne nipa bi o ha adwen sa wo kyera akola ya se kyere mami a efia mu ntimi ntana na mse mate nti me fra wo kyera wo ba bia ya be han dan no na mbehia wo estate junction e wo junction no so wo na me ne wo kofi nti ya na me ka kyera wo se da me sra wo yedu fie ho a mami ne bebu se gusa questions me de wo be kyea no ti maame no bebusa questions ti obusa wa nka no kore ena obusa am sa de obusa wa maame se tie mi o oba pa firi poma o ye ba ta na so kwaje tumu ye den eja oba pa firi poma uji tumu ye den tie mi o oba pa firi poma ntie na me ka kire wo se maame ni busa wa se me na oba no no a ka kire ne se ane e kire se ye se ajanka ye ntene to
eti mesra wo ntimi ka mama no kura de say ba ko me go enu wasi oh ya mate ampa so ye kwa ebem so de me kire no nti no kura de ebem pepepe mama ni kusa e wona wo busa me na no yes afa free ho no be ma ni wu ye no me kunu no komali no ko wu ye no ni wonya 1 year akola na nya 1 year 4 months 1 week date o pepepepe enu ko wi sister mi gina nyame ye nyina ye som na nim se ka papa ni wu ye ne ka papa yin meme papa ya otu en ka won meme me wo sasai en ka ba obi a oba wo mi ho wo feda mi discount se papa itina ka se me anti age obre mi sika wakwala no ho a ma listen ni bibia na me dia bo obre mi sika wakwala yi ho a aduane obre 5 times listen away aduane e wa ha but mom fa listen na mama listen ho asem bia na no kase wa shakwala na bia na Lilian ko school no teacher ni bia no ni teacher ni wo de teacher ni number me ma chiro ni nyina o e ma o frɛ me teacher ni frɛ me no teacher ni frɛ me no o ka jira me say wo se wo ni mi nua wo di mati e na wo me ba no na me di mi nua na de enti no some discover ba just che anti age me chen eja me chen list no but the wo kan nyina no me kwa conclusion me hwe na wie nyina ene se one wabo akra no ho ka me pese bu bisa papa e ma me se mo musa no ma me se bisa no akola no start school wa bisa no eja akola no start school 1 year 2 months Janet wawe wo fa se adu na yere Janet o ya dance wona na kofa akola no free school mo de ne ba school be mu na ade akola no to yi from day one e wan to aho me ba eja hwe na nim na yi ano yi de obisa na no ka tell say akora ni ko school wo se okọ private school na bi wo se okọ private international school na say dia ba de wunim private school be ka kira me school na say akora ne ko no enso na akora ne ko aban say wo ko aban tembia na wo frɛ me say akora ni school fees na me de aba wo se wo mu ya graduation wo se wo mu ya graduation na me de aba wo se wo mu ya quiz na me de aba akura ne kura pictures a wo ye no wo send bre me e me say me phone ba ko na sei enti ska bia na ofre me no na me demand wo ka kire teacher ni say awo ne me nua wo di mati na wo no no adam ka say sa na tie dia wo se me nhwe no a teacher free na akura no ska na send dia besu so wo pa say teacher enti wo Sunday say wo Sunday say me ba ma me nko ofa nchen wo fa dance ni ofa ba che frɛ say ye frɛ na ya mankwa kasagu we no mo ma me na ya mankwa me ba che wo ye hwan busuani be papa ya busuani papa be eja PD eja PD busuani no ne wo faase no anase ne den ne wo faase ne mpompa ne wo faase ne mpon asemi de na animum de minimum ni se eye papa ye na chiriba me ho no frame say oh say ne ya ba besi se akra ne de ye nim se ne maame afrim ama na ba be David mini bre ama na bedru ha say nti say no point ne say papa ikire se maame ya je ne ba o ma ni hu no de na wunim wom eno ne ye patie enye no kre me meti ho Lawson ha me ba pa me ne le winter ba aja de ma ye nkoye nim bana me tam ni ti bana ba ne de wo fa ne ti ho no nsem na wo ka nyina bebre na ye tro o ka kire mo say bosome na wode akra ne bre mami enye nukure me se bosome na mde akra ene eja wantie case ni mpa cho mo mpesa audio ni ma moma dance ni ntie eja nya botre eja PD wan kasa bosome o eja yi wo me se bosome na mde akra wan kasa bosome na de akra ne ba yo na wo twe so ya chaso pana wo ya kromfo ma me kromfo ni akra wo wi akra pe me ba no me je no me ba no o de ka aja PD meba aja dance ni meba nya botre ma me se aja PD aja meba se ubedi dance ya meba nya botre ma me ubedi dance ya ma yeni adanse krojea efini kike enye de tie na wo kan wo se aja meba wo se enye ntokwa ne ye ku wo se wo te ne se aja PD se bosome na enye nokre ono so anka bosome bia wa ha
Aja PD anka bosume wa ha. Etu pa ma mempe audio na o kire na asemu no. Na botie. Mame komani mo. Enti aja moma yenka no kure. Na yedi no kure mu adanse. Me de meka no to Jesus. Mame fempoma. Na tumi ben. Na bia ni na ntia koduru no. Ewu na wo kasa sai. Sofo. Eti ma yedi adanse a eye kronkron yenko ye ni metie. Wo de wo kai aja do suma na. Obi ato wo ena papa otu ne yire panini mam ensem wuo no kura ensem bebre wom ena oba ye wuye de maame no wuye di nachi ena maame papa ka so wato aduane ama akora ne se from the what maame me na me wasem ne so ameka sa ya man kwa wo me discuss me we are what me discuss wo man na wo ho wo frame ya ye wo nyankopon Madam Jesus of Nazareth. Ya man kwa ye fa akora ne free hole ho kono ye duru airport run about why you who say what say me to ye to aduane me depend me phone e wo total run about to airport run about na me phone say sekani botum eti aduane wura no so ho munye na me kofi ba me disca ye de ama enti taxi driver ye de akora ne kono ende tip oh papa dabi mu kofi an mo twam ka no tua aduane ne ka ye ko ya na maami eyi sika ye de e ma taxi driver no e free ho me hu akora ne biem enti wo mu ana maami di akora ne ba me fie na akora ne yale serious pa ko from me bi etene e frɛ baby ajakrambu wo hwem kra na odi akora ne ba ho to odi akora ne ba ye no wo hwe akora ne wie na me ma ne sika e na o me de koye enti wo mu ana maami afrɛ me sɛ ofrɛ papa ya papa yi mfie Jesus. Ofre papa ya na ofre me ana wo ho. Ofre me ya na wo ho. Ese maami na efre me. Maami na efre me ka kire. Ada na so mfre me musam se ofa. Ada nti na maami na efre waji sika wan fi no. Ada na mfre me na me wuni me number. That's the question. Ya mankwa. You ofa no. Ofa se ofre ne da. Me say maami na efre wo. E ka kire wo se mimfi na. Ofre me mimfi na. Adia na won so ofre me busa. Na de na won so a wudi sika no koma na won so nka nche me am ye dance. Azembe na wo busa yi. Se wo se ma friend dia. Me ka kire wo so. Woni ma sama kan. Let's say we atro na wo betwa. Me twa. Wo se ma me ne frɛ wo se. O chant. Me first kama no ofre me mimfi no. Wadi adio. Wadi adi se ma me no. Ena me twa se wo se man frɛ wo no. Na so di sika koma na wo mfrɛ me. Ya dance ni wa. Akura ni wo ho. Mami tie papa sofu nwi. Aja PD. Wo kasa no obi agedi. Mami tie ni mi. Me ya maybe sa question ama sofu me tie o. Akura ni nyini. Entitem bi akura no. Na me hu akura no bi. Enti last me wo ho na. Me papa yi. Me wo fai ba ho. Me wo fai ba ho. To ba ho no no. E no ka chem se. Lili kura de me yire ye dance ni e wo kuro furu mo. Opese akura ni nyini no wale a. Na maami ya ye ne maame no no so aye ne papa na me so fa achima wo kan de eye no ana e wo so wo ye na e de asomdwe ye den eba na kasa na refi mu ma na maami frame say papa e ka se omfa akora no enhia no em se se janchen wo se hene wo me ye free ho no no ye friend say we bus kofo ayo ho to na maami ka kire me say ohu no no woni papa data no awale me te se wo busa ne se ne yire bi asem ne nua be ma woni ne boyfriend ko dwafro enti oba ha ono no no pese ofa akora ne ko mami na ka kire mi o enti ono so ampene so dabi ema wodi akora ne sa ye de ebe fi enti ni mu no na chese akoye ntawantawa o mami ni papa ye de entem enti mu no na papa ye no ba ka kire me se mami no bibi se wa ka kire wa on frese me wo fa ena wa bone charge a kire me enti me fra wo fa abusa aja PD me ba papa sofo na wo no wo fa mu ntam nya na because question a wo fa bisa no e valid say una eye wubusuani sabi anti agi enyo busuani enti say wo ye dance ni e wo case yi mu na anti agi efrel na wa complain wo fa nhakura no wo fa mfre yo wo fa nye wo yo din si kwan say
eja so for awosan ye dance no be frɛ wo fa ne sɛ akra na ye de ne kɔma maame na eja ma me nwie maame lande akra na ye de ne kɔma maame no aden na wo ma wani enkɔ akra no emmoa maame no de na nezi kwan sɛ wo be frɛ wo fa ebisa no ka bibi sɛ ona ye me busuani na maame nyem busuani that one wo no ane ba a one ne ba ha no that no wo de na me bisa sa aden no wan frɛ wo fa no emisa no Mimusa ne say because mama ne bo charge enti wo fa nie de ne si kwan so be friend ne se wo fa akora na me di wanim e de ne koma maami wo se wo nhwe no ade na wo nhwe wo ba wan fra wo fa da ono aba me fie wono me ofa oba me fie krofro mo de bia na me be din komo fa akora na hwe ntu bisa ne se wo hwe akora na wo nhwe no mibusa no oji achi wo hwe akora no wono awoni so wo so oji achi hwe Papa so for say maame ni nua akra ne kire mu mame de onua akra se ono a wo ya we ne yiri nua do din do wu ye nati ene de akra nko ene obi de wo fa ase ene wo yiri nua de akra ko bia asema wo ka bia etia say no obi wi akra de ase wo akra no fa ne de ne ko because omi akra me nam de ne ene wo yiri pe ati agimba cho 4 years ni papa ehu ne baida me ba cho enduru 4 years kagwa de ne mu me ba cho enduru 4 years de o kan ne say ye betena say enduru 4 years be ye say ye betena wasi be say frim so ko o susu frim so me ba cho utie ye betena stage junction me ba ba cho utie me pa boni ni me efie na bi sa enduru 4 years enti how many years enduru 4 years so fu bi wo ya dan say ba o de me nam so be kumi no ba wo me catch o so be kumi da ba bi anam ni nyina so be kun ye o bu akora mo na mo susu sa wasa mo ya me nyanko bon ya me wo nua wo di wati kra wo di na ti kra pe ne kunu na me na wo mo de me nam mo de me nam ma me free pom na utie me obi ana no say me mo bodua mo dua da me mo boni dua da boni dua da mo de me nam o mo fi wachi yanko wu ye enti mo pese anka mo da ma dwene no fa akora eja japade asem ne ye ka me ye ka akora no ho asem ni nua wu ye na japade won fa ma ha me ye ka akora na se papa so me ye ka akora na se won fa ni nua japade ma atade nko na de ma de eja pd wo mama nya adwuma na memo ato aso anti age papa isi fie nan ohun ne ba obua efie se ne no ohun no ye tukotena ma me fie no ba 2 years na de na 2 years be ma wa wo ne ba oni ba bia ne ba te yantamu nya kura na montamu nya akra ne de fa ne ho ben busamsa de ntini yantamu nya akra ne de fa ne ho ben o ma ekohia no akwala ne ka me ho anopatututu bi ene wo se ye nhia no nti ye hia no already no matese papa yi ene ne baba ya ne baba mu ase wo matena sese meme di akwala ne bedwane nti wo beji akwala no kwa mama ne nti o ma ne hia no station ye duru wan no wa ye no se de nani afra one nkofuo mienu bi enti wo ye no so akwala ne nsa nam si pidi adai o si ne yira be so ne da ye se o mefa akwala no ne nkoda on ne nkoda sese papa on koda ne nchen papa yi o ka so on ne nkoda de e mu odu o mefa akwala no ne nkoda on koda ne nchen yes ni akra tio on koda ne nchen utie me de akwala no so wan hwe ne nti wani mpo eti me na me frɛ papa yi wo fon so ne mabusa ne sɛ danti akwala busa ne akwala ne pictures wo nya no wɔ me na me de send no ha me na me de akwala ne pictures send na ye de na me ka ho me na me de akwala ne pictures me ba mami mi say papa so for question ba ko papa so for unim say aba ɛda nsuo mu kyɛ emfie wɔ hakra entimi na ne denchem oh yes so nim sa enti say papa ne nhwɛ ne ba se wanye ne den wanye den no o wotumi se wotimi hu akra no yes enti se maami asema wo kan ti agesi 2 years nie wone papa ne ntam enye enti no ohu ne ba ne da entwa ye papa sofo minim ho hwe entwa ye da bi o di mo hwe ba na wudi adanse o enti 2 years adanse hwe akra na wode ko ka se wawia no nti na maami ba tieja anti age ugitum se papa no wotumi se ohu ba bia ne ba wo na wo wotumi nso nti na okasa fa ne hia me na me de na hia no enti ade na akra no sesan ne din me also was a din from day one man from poma asema mo ka no yen kan ye from day one me kan yen ka me from day one am dey for one starting and to school me dini and to no so da nti sa akra ne din de sen papa yi akola ni nya 3 months ye de ne kwa asole no sofo yawo
ɛna mi kunu ɛna ntɛm wɔfɔ yɛ de ne kɔ ne nua no na de akɔla ne to Lillian wɔ sɛe nti agya nso to ba ne din sɛn ɔto ne din da wọn kan kyerɛ sɛ wato akɔla ne din da asɔfofoɔ sister asɔfofoɔ papa yi to akɔla ne din da mema ni nyina da nso na da wo mu so ɔno ɔde Lillian wɔ sɛe sɛ wo si din bɛ na asesa de ato na yɛkɔhwɛ no wɔ school we say Greater Mass no wo mu ka kyerɛ sɛ Lillian ɔsɛ ni hɔ na mo Lillian Boakye kago adie ni mo agya Lillian ɔsɛ ni hɔ na mo Lillian Boakye na wɔ hɔ maame ɔde Lillian Boakye pepa chɔ mpɛ sɛ mbusa papa sɛ sa school na wo bodin na akɔla na kɔ bi da bisa no akɔ da school na wo kana akɔla no akɔ sɛ school ni bi da mama deɛ ma yɛkɔ hɔ ne sɛ agya yi na no sɛ school na akɔla no akɔ bi da deɛ ma yɛhunu yɛ de sɛ na akɔra na damfo ne ka so ɔkɔ enti sɛ si asa wo hwɛ obana wo hwɛ obana ti ka wo hunu from the one da on sɛ da mi tell no sɛ yɛkɔhwehwɛ no baabi a wo te dada yɛkɔhwɛ baabi a baabi akɔla no kɔ school yɛkɔhwɛ baabi a akɔra ne wo mu te dada no na wɔtu hɔ ne tipo dada no nso no wato atwene enti ne yɛnhu no enti maame bi na kyerɛ yɛ akɔra na da agya ne deɛ na wo kyerɛ mu nyinaa kwayɛ fa so akɔ school enti kwa yɛ kyerɛ Lillian ɔsɛe no wohu saa Lillian ɔsɛe no Lillian ɔsɛe no wɔm si wɔ kɔfie wɔ ni hɔ na sɛ ɔba no na ɔnkɔ school amaase hɔ agya wobɛtumi akyerɛ yɛ time a ɔba no kɔdi ante age hɔ sika dodo a akɔdi ne nkyɛ wobɛtumi asese akyerɛ ɛno deɛ sɛ ɛa na mede kɔ a wode w'ani bu a bɛyɛ sɛn te sɛ mɛfa n sɛ ɛda no kora mpo a yɛkɔɔyɛ a yɛnhu ne biam no 4 years no mema no 1000 ɛda na mema no 1000 na mema no ma no 300 nti 1003 na ɛkɔ hɔ that time no ɛfiri hɔ ne yɛnhu ne biam okay papa sɔfo ma mesa ma wo nkyɛn secondary school awie saa time so na akora no wɔwie JSS ɛfiri hɔ no mu ɛbɛsi saa mmere mi hu akora no bɛwusi 2 years akora no sɛ nadamfo no ka kyerɛ sɛ ɔbɛwie SS na meme ba anti agidia na akɔfae mebacho de am kɔfae mebacho utie hwe mike ne bɛn wa no ma me mebacho utie me metio akɔla ne bɛdi me hɔ no ti asɛm ne yie paa o suku akɔla ne start wa ma producer atwa because yɛ de to TV ne so na obi ahwɛ bi suku adadi producer atwa suku akɔla ne start ni nyina producer mo nya madwuma ma me suku so me de akɔla na kɔ enie ɛna da TV ne so ne yɛn hwɛ suku a me de akɔla na kɔ enie ma hu 23,000 to be ɛwɔ ha sei 20 the other TV ne so no ma hu 23,000 bobo ma me free sakola ne bedi me ho no papa aduane aba 5 times wo bela na me kuniti ase no enu nyina aka ho ni nyina aka ho aba 5 times aja PD e di na yentie mathematics ne ma ebra akola ne 1000 ye ka asem ni wie ye na ye ne sofo no kwatena ase a ye ka asem ni asiesie wie ye na okoye no ni week time na nkwala ne say omo bra me 1000 fanka mi sika ho efanya adwuma na mse me eti sofo no ne so sika ni mu me ankasa man so sika ni mu na mse never to the assassin ye nkɔ yanim enti wabra akwala no se ni omu sem sika wanya ni wabra ne 1000 baako 6 million teacher ni no na akwala ne de ka 1000 na me yale enti me fura papa na me ka kire na me ni teacher ni kasa ya wo friend teacher ni no wo odika me fan se wotua 6 million eno hwinie me ba cho wutie fees akola no be ka me nsa books onu ankasa ni babema omunto books da books awato any 3 million textbook me nsa ana your friend say we excursion sika odi amakola no 70 cedis me ba cho wutie me wa ma ni 30 cedis mienu 30 cedis mienu se sakra na nyamfie sen 18 years nti 18 years free day one asem ne yɛka asem na me ka kyerɛ wo no ate to asoma me wa makola no 30 cedis mienu ni nyina akola no me ma no frɛ wo no papa na akola no wie school obeba ahia mpanifo se ba bi a kyekyera wo okɔ school wen okɔ school amas de he o amas mampon anase kumase mampon amas okay nese papa no obi ka kyerɛ ne so o amas no na nye ti amas na mo me ya mani ampon me ba cho wutie me me ti o pa anti mi ti wa ka me mama ha mayi na no amas me so na amas na amas no ho anya ha me ba cho wutie ana 50 cedis mienu me ba cho wutie ana kola no bedi mi ho no kama na mi kunu ne ti ase no 2 million enie ana fees akola no bedi mi ho akola na ta ade afra na ta ade de papa di ama me akola no me forto no 100 cedi eni sika papa na akola no bedi mi wo from day 1
mi jira Nyankopɔn a ye nyina ya so me ba tun kan nyina bɔ ma yɛ sɛn Mama keka bom ne because ma 23,000 total bi wɔ hɔ nti na me bisa wo no me ba cho mo ma picture ne na so me ba cho enie ma total 23,000 bi ɛwɔ ha sei kanu ne total no that's a 230 million because you can that TV so nyina yɛ hwɛ TV ne so papa sofo hwɛ so bi TV ne so 23 million Mami Papa ne ba bema me kunu ya dansini papa ne ba bema ya wo ho ya no ba plan say wo ba begensi me ba cha wo tie me papa ne ba bema ya wo ho no ba nti wo ba wo ne broni bi na ba very lucky na me sister ho na kola no so wo ho na ma na konwa ti wo tena ase no na kola ne bu ofu ya friend ma afi ena me kunu bu sa ade na wo bu ofu sa wo se me papa wo ya fu papa min chantro da aja PD ba min bia mo ba Marvin o kasi obedi na ya adanse ye ho nyame ko na mte ho eno mi kunu busa nsa adan eno o se PD me ba so o ti eno o se ni papa tiri mo tin wo ye wicked because ye koda hospital me fra kwala na no aka kiram se ma menya adwuma o ka meboa wo ne ya hwa kwala no me se ma fra wo papa wase ya akosu say yo Frida your friend mama eno ne nkyere say ye be deny papa no say wo be hu ne ba wo oh mama the fact say nya botre mama nya botre nya botre wo ne papa sofu mama nka no kure bi nkyere mo mumienu muntimi nka say papa na anhwe ne benti no mama ni hu akura no papa sofu enti mama akura ne tena wo nche emfie hakura nya wo ba me ba papa yi ba mama papa sofu da bi wo so wo nhwe ne ba ba say akura yi wo hu ba bi o hye enti mama yi hu ba bi akura ne wo akura no 14 years no ntino hu akura no aja papa sofu hu ne ba wo ya wadwene say mama ni hu ne ba na mo afa etu say akura no papa na nhwe no ena me no ma hwe na mama funu pa mai ne ba no mama funu pa mai ati asefo asama a wo kan de me kan nyina papa wa aja PD me ba so hutie me ya ma dwene say ma dwene me fa eni me bon wo fa asifo ni nyina amane ma yentie no ma me pa cho hutie me bon wo fa asifo ni nyina amane say adua me fa eni because me papa ni sia ya be ko pa eti me ka kire no wo fa asifo say makola ni wie school me frɛ sofu tio na me dia kola na me ba na kola ne ma me na o ka ho na o mo dia kola ne ya kokuro mu ma me kwa chi wutie me ba ti age me ba ase me nim sa dia me mo bi na wo ka chen se me wo na wo ba wo si mi tiri hwa o ma me me ma ade na ma me on ka ta se wo ntire o ka de se me nti na me wo ye ono o ma mienu okuta ma mienu okofa ne hu kwala na be na ja PD ma ya fa ne ma ya sesa o mu fi o wi ai onwo da adwene pa ya adwene ni tiri me adwene ni mi tiri ana adwene wo tiri man ka adwene che wo papa so fo wo fa ni mpon me ma mienu wo ka che me ma mienu wo nya papa o ma mienu university wa na ma ya sesa ma wo be na wa na wi aso wo ya wo kan pa na ka se wo me na akosu ba fi o se ba bi okọ SS obi na be fa wo fa ti se me edo akọkire wo sofu mu nyina atu ya ma me wo ka sofu mu nyina atu wo enkola se di esi dikre wo no me ma declare enkola se di esi dikre ni nyina lili wo ho obi ba betena aka lili be ba betena aka tu se da pre tu se da de nya botre na be kire me da enti papa sofu dia dance pai ne dance kuruma o kire na me ka enti to aso ma wi da ka kwasi be ye kansi wo ya trufo enti se papa sofu se wutimi tena ase kan ya kan nuru ha ntu de nya botre di wa dance na ye ai di wa dance wi be konkuru mate enti aja obi anye din enti mame ka wa bo no akwa no nti no me ba bisa no mame de di kan me pa cho school be na de akwala no koy da me de picture na ma
akora ne te won che o so wo hu nti obede de na ko su akora nya 18 years o so wo hu no akora nya 18 years ye no na no free ho no so wo hu no nti ye no akora no papa ni wo akora no 4 years bisa no 4 years hu na akora na 4 years me hu no me pese me busa 4 years hu no wo no kwa ma akora ni starting school no wa school wa friends all the akora wo ti aso ma me 1000 wa akora no me mauska pa danso me mauska pa sika dia ma me no list no bibi am cho wo ti sa akwa TikTok no wa list ebi kure nsi wo ye ni pa boni ya ne sofu bi ko shia sofu ne ka na ni sa wo draga wo ye draga wo ye ma me draga enti no wa fa sofu fu wo betra wo papa wo ye kromfo danso wo ye papa sofu mesra wa kate ko no ma me mesra wa edie mu kate ko no ma me mesra obi di me ba na da me se me dia me wo pa fa me di me ka na me pengu wo me 25 billion wo ba di me 100 billion wo hu bi da mo fa no wo bo ama na fa no na me pengu me papa sofu eno ye nkase ye na wa ka ni nti akola no na ko hospital ne ba ye ne ba wo se na da moja ye moja wo wo ni na ko hospital moja sitere papa ni kan kura ni chense eye moja obi tane na wo ka chem se obi ka se nye moja o mi di na se papa na kura ni nya eti ada na wo si 2 years ni wo hu ne ba na kura ni wan kama hwehwe mi di na na wo na kura ni wan kama hwehwe no ma mi firi pama da bi obi a eja PD oni papa sofu munye din anti age wo se wonye wa adwen se wo fa akora no eti din ti na papa yi say 4 years ni wo hu ne ba wo so say 2 years din ti na papa na ye ne ba eye ni moja no 2 years ni na ni hye ne ba so woni ba bia ne ba wo nim school kura ne ba ho ye ko sia sofu bi ho sofu na ba ono so ba o se ye ko sia e ne papa e kwatena ase ne baba ya aka ho na papa no busa ne say dia ekwan a o fa so no emmoa no enti no na sabre no won so wote asa kola na wie JHS akola na ye ni free international school 2 SS2 JHS2 ni ade ne kwa aban aso da bia na o jime national schools menye ni sika da menye papa internet school fees da menye ni da danso nyambe tia na moba nyambe tia ka sa nyambe da ni aba so nyambe tia ka danso nyambe tia ka nyambe tia ka danso nyambe tia ka nyambe tia ye ni nkomo e wa chire ma ye ntie wo ha se ye wi abeba ha ye ni nkomo wa chire ye ti studio papa sofo ye ni nkomo wa chire ma me to akoko sia ya wona na akra no ma papa ntami ye ntoko wona na akra no if so ye meso mawale kanche o se akra mikuru na oso control na ma na mi na me de no de na ma ni o ka hu bi de mawale ma ye tie ba ko mikuru na oso control me papa we na oso control na sabre so na me no ti ma me wo sha ne ma nkoyi ade no anfa ne ba ma no me pa cho die wo mu ni waji obi ba me ba nya botre waji obi ba be ma ne hwa ne ba wo sore a wo tete o wukunu na ese control onye na ese control ade no anfa ne ba ma ne se je wo ba ko no masomo nyome mikuru ni wu ye no malifo ni nyina ka asa me fa kola ne koma papa no ye kwa yie no papa ya mabi sa me fa kola ne ma no wukunu ye papa ya ma ono ye ni na wo chi na kura wa ma me nchen ni ba bia so ma me nchen eja PD nya botre eja PD ye ni mikrom eja PD eye no ko bi na ye ni mikrom eja wo kwa ye ni bi me wo ye na se papa ye nsi ye na se o ewo mikrom sister oji akola no she eja PD so ya no da o oji akola no she na me tese sister wansi ho na se ye obi krom so oji akola no she dem wo kwa ye wansi ho papa ya mfra mi o se ya akọ wanya bibio ati age me eja PD me ba wo fa asini papa sofo wo papa ya wo fa ya wo wu ye anti age kunu no eja PD kwa ye ni bi pa che ho de me kase me manko wo wan kwa ye na ade na so wo fa wu no eja PD obi a so wo fa wu wan kwa ye ade ntia mo kan nyina ya no kore ese ensem no ne ma bebre ne wo ko minti se me kase ko bia onko bi de minti minka Anfu mpoma meteo sky ya de be yie no sky de be yie no me nam de koye mama osu ku na ye o ne tu aka o me nam de sky ni na koye na de tie ye tie ne se me ye ho adansefo no ba at that time no nso no na ye mama mpacho
Mike si so ntino dede no na ye ne Mike ni ye ma no mahu se ababa we bia wura mo ba pa mbacho e frozen ben we no mama e frozen na ye ne Mike ni ye ne Mike ni ye mama na ye ntene nka ya twon ho ben ye na e wo so wa pente no fa hwe na no mama aha oba pa e frozen Pasha me di Frida dance na se eja PD ba no ase me de na animom ma me kenti no ma mi na yenko yenim mebre ne ko kakra me nim ne se me ma me free mu wo mre bi etwem yenim ni nyina ye wie ho ba de me nim ne se me papa de me nua ne ko ma me ma mi wo papa no hwe wo nua no starting ne de because me ni kuro mu starting ne de na den se wo ba se wo be dia dance o nti se asem no nim mu de ne me tam ko ma me ma wo ntwe de wo nim na ye bisa de ye pese ye hu ne perfume nchen ni hwemu ne de na wo ne me ma me ne ntam because me na me ni kuro mu ho ya se mo kura mo papa mo mi ne pa anti agese mo se mo papa mo mi ne pa wo wi amankwa so aka bi mame wo se mo mi me papa aka bi nti se ba na wo ba ye no be ye den na wo ko mo na me ba se na me ka se freedom you wo be gina na chi e wo kwan ben so se ofre me se wo the case number enti na wo se me so me ba okay na so do oni hwe ka ba to be gina na chi keke mati producer ene mo ma ne ntwen ye obi ba ye mu misa no de wo be ka ansa na mama na tena se na oni hwe ka obegina ne papa chi keke nti ye nkwo no nti papa sofo ene eja me patcho me ni the whole day me bre na so ba de me ka ne se anti says anti eja wa hwe ya meja ne apon mama nka de ehia ne yenko yenim na yie ne wanwa ne nyina ehia oba na akwadi baabi sese akra na ogina sanyante obewie school or form 3 awo ba be wie eti form 3 ni na ye wei fa ne bra we si wa moka e na we say no ne state of mind crowd be sua de akra mpo wo he ya ba tan so what you say akra ne so sua de na otimi tro exams we ye major stage e won life o nti ese ye gya akra no na otimi sua de tro ne exams eti so tro wasi ni wie a maame hye ye boso de akra ne be ba ha ame frim pama men ka asem nchiro me gina ye fie nkonwa kese so wiase nyina na metie no me gina ye fie nkonwa kese so akola no tro exams ni wie a me ne friend say sofo eni me kunu ya de akola no baba mama busa ne de wa hwe no mate because bibi awa ya we mate Sunday we eni wonya 18 years okay obeba mate na mom no efiri na ya akopem sakola no be wie school no me ne akola na de ho hye papa hisa me de me gina me de me na so ya de ho hye ne nsa miti ya me ya akola no fe ni bibi wo school mu miti ya ne ya no ofra me yebusa papa adeje PD2 abosoma na so mama me say what bu sama sem o tu abosoma oba pa finu pa ma papa bi o tatahwe ana o tatahwe efiri enne omodate maka ni wiase afa na nyina minim de me na so adeje PD enne akro no sa ade ya maami yi kan me ho asha papa yinsa anka me e wo me papa yom me de me ho sha minsa me de akwala no e wo no ane ba no me de ne sha minsa sofu kura no me ba cho wo tie me me de ne sha minsa me nko sofu enti se ye ho chi mate adeje PD me ba adeje PD ya se utiri mu fan a enti amoa nku enti wo so de ne ho hye wonsa wonya ne bibia wo de ne ho hye wonsa o wa fa no wa hye wonsa o enkosi aga eti mo mayen fancy eja se de ye kana kra no wo school me ye se wo tworo wasi obesua de atworo o eye major stage e won life de medical aka no ye hwe ma kra no wie school na maame de kwaso nyina no hwe no obia mfra kra no anka ho asem mo mani nya adwunu mo fan no fancy ade eno ne me problem o mate onya adwunu mo fan e na papa de wakọ ha e na papa de wafa ha mo ma ye nya akra no ntena school mu no nsua na ade owia se de wa hyebo na tiefo nyina ya dansefo se de wa hyebo no eja PD ye fa nkonkon ho akra ni wie school na minim se ye meju ya no mo twira na mebo oha eto owia ma me beba na ye nyina ye hia wo ha na ya to aso why di papa so fo no wo fanta mu de to so bi o me pa ache o me sra o papa e oba o mo an ho saying hey omo an ho me je 25 billion so waje me ho achi ya eni me besisi e de ne besi eni me besisi e de ne besi so waje me ho achi ya me sika won ho nti wo ton akra na ebi kure nsi ma bra bo mu nti ana na 25 billion me no akwala na akwala no ma mi me na no me kan sem wo me say me nya busia say de akra no do asie wura wo mu no ate me ba akwala no wu ya no akwala no ma mi wu ya no ne ba ye obetena no awo
Send en ko betimi ama ne no fo ni bi. Ka kira wawo. Ana kola no wo papa yi wo. Ninu akola ni ma ninu obo. Go school na no wawo. wawo Obo school. Akola ni ma me ya di akola ni ko fie na ofa abo. Nipa ho. Minim say akola no de eye den a be wura wu mu. Anti minim pa. Sama fa kola no wo dan na mi mu a. Kamitimi hwe no minim pa. Minim pa. Menim pa aja PD enye izo de ma fam nya izo papa yi ba omo anu omo anu ho nti anti age ya fa papa sofo onu wo fantam de enya mefe wo me de me ni hwe onu wo fantam nya mefe wo mama on de enya mefe ni mu de ma ya na enti ase oni o atam onu wo fantam nya mefe man fe poma baba sofo enya mefe wo jina ha me se enya mefe wo defend abontin su ni e busa no de onu so de yes onu wo fantam nya mefe na me de na me de ya nti eye aja PD eye wo fa no fa eye wadanse fonso ye nkwa yi na me papa hu me nko ye ho ani nkwa yi se na se unu ye wa nko tena se na na ma ne tena se me ba nya botre de wa kan kire se unu ye yi na yire ka se wa me ya mpa se wa ma se ne wa nko me kan se sika me na me de baaye na oso wa ma yi wa nka sika okwa yi me ka kire o mu se ye wadanse for de efunu ni na ho a ye ma ase ye no so na wi efie ho enti mi anam discan ba enti ye wie ye no kura akuntabuo no mi e ka me boy me de chei na so wo fa sin so ne papa wi ye wa nko ende man nko eno de kra de no de me mate baba sofo mesre wa twen me why minim say we need time ba twen me why o me bibia ni twen me wani mu ho pa cho me wo fa me ho pa de wo na say me de mo nam me even suffer na suffer kura de obi do na man kwa esisi aga suffer de wo nyankopon ayo bulletproof o me suffer na obetimi nyankopon ada me boa me suffer kura nyankopon ayo bulletproof suffer ya kan se tro bi anka dem ko suffer kura ni mu da suffer me ko ni mu me ko bi da mate ti baba suffer mo ntwen me da man friend poma ene de asoja pa ofia ha nya asem ketwa ja PD na dawroma one ne yire meka ne yira ni nua wo fi mu yire enkomo yi me nwanwa se yatra ho ama asem atisi akoso na emfumso no de aba na wo hwe asem nani so a ye maami sania ofa akwala no bra wusa na watete no ano akoye ne se wafa sa adwene no mum na mimi hu se wo maami nim because ofa akwala ya wono ketwa na watete na hwe no nufu nyina ya bobi amano a wa hwe akwala na tete no ano ono no na adwiri mu no onim sa akwala na ye ne dia but ewo bi na ewie bi sani aja PD eken say no krese oye ni fam die say ja ehwe akwala no ama mi hia bibi no ofre no no de kodia e wo sama amede ti ase say akwala no waja ewo mu say o ye wo fam die abo akwala no ahwe akwala no die ubenya do e de ama akwala no se wo ba nanso ense se wo de akwala no sie papa yi e ho na asem ni nyina gina wo asem we no se maame no te ase e no ma akwala no ho kwan e ma otumi sra ne papa e ko ne papa nchen ba ne nchen a nka asem nya ne se yete hei but akodu ba bia o mpesa akwala no tumi ko ne papa ho emfomso ni nyina ni emfomso ni nyina ni ana wo ye den kura nso a papa ne mo jane akwala no enti se maame no te ase ma kwan na akwala no nya kwan ko ne papa ho na papa no so na sade okay ete saa no ye na sade ahwe ne ba enkanya asem bia ebia nka oma kwan na wakodi akwama wa ne papa ho na papa no so okodi akwama entimi ma se oba prasa dabi entimi masa na kwa yese mema wuhu no sane wo kan fie nan kora wo hu ne bai ne ade unsa duru ba bia na ma ono na dwene mu no eya kamia yese wo hwia kwala na firi ne nkyɛn anase wo mpese wo hu akwala no papa yenso ne mfie kwa nanim onyini anu no ne nuanom so wo ho ne ade na wense so wo hu abusua no enya ne kwan no ye ma no kore enya adwuma ma me na ya ade ye nka so wo mo ya ade o eda wa ya ade akra na woche atimi ahwe na 18 years na eyese be ono ankasa ne bakura na ne kunu wugya ne kura mpa ene dodo na ne nam sresere wo eno ne asabi atimi ahwe akra na maame ne de wo saba so bo wa ye adwuma enye easy wa ye adwuma na ne mfumso a wa ye ne se opese wo deny akwala no wo papa yi ho e ho ne me hawo
sankasa animu a maami nka oba ye gura wo se ye pejani si akonkon na bona baso wa ye adwuma pa efisa na nipa hwe na fom sade wo kan akola se entanchemu ye anu ni ade asrambodedwo asrambodedwo elder na ye nkura na no ma ye keteketekete uti anye ye kura na ni ti na ye kakraka che ni nipadua ayare na ehu eno no musu te se wo kra no yes eba sa na se maami ni tumi kura akola yi mu hwa akola yi ma ne ho to na wa ye bi na ya wa ye bi no de enfomso abam na emom menim se ye betra se na ya hwe ho asamaka se wo deny se wo ma akola ne hu ne papa ne de eti amra enye ne kwa akora so no me da se man frem ebusiafo mi do bibia asese ojibre ma ekohwe video no ebaye ye papa aka asem ni nia e di akire yen na ye mami asem yi mami ne di nim se wabɔ ne ho modi ankasa na nso untimi emma obi ba empo ne papa sa ene die enye yi untimi nso enje obi ba emmo so no matter what. So shabofra no so wan shabofra na untimi enkanti abofra ne se uni papa anaso papa yesi anaso papa yesi enti yesre maame no wabɔ ne ho mɔde ene die yentimi nkanti ne se wanya de wayade yankasa wabɔ ne ho mɔde na nso ade ba ko ne se so wuyi wakumem se oboa obi a menye wadwe se odi bibie fie kire eno die yiwa kumem na boa nipa no boa nipa na woni se o nipa idie me boa no amadachi wa be ye na nso se wo ne se wo boa nipa no na daachi witu ya okadia endie me ha ho emmoa nipa no because ebinum ewon kaye ebimu nso nye de eni nkaye maame ne die wa ya ade se na medika ekaye no si wetimi yi ni yem ahwa abofra no ama sisi abofra no wo yesesa wo tro wasi wa ya ade ankasa nyame nhyira no nyame onhyira no dise na MFK kan ye twa ama abofra no wa tro na exams na ewie abofra wo tro exams ye twe no manso wa ha nti ye ntwen na abofra no tro exams na ewie o tro exams na ewie a na di wo no yede eja yede ahyehyɛ so edi amom ebusi ha na mede mo ebesi hye no so be subscribe na wa like no wa drop comment no so e wo comment section na ase keche ma mi esi anything any meeting ebusi ya besa so edi nhye mu e wa ha bio.